sodi won kunimdie mu nana no my breast when you raise sensama yaboa no Sompa 93.1 FM yade ba be som mo e wo soame ya soa kase bono ye boni don komi ye to apeten ama san nyina dan so ahunu de atie mu na kase bono de di entinti mai bi enie asantemai ene wadi akwasidaya etoso emiensa kase boy mu wobetimu asem wadi afutu akodi amagana de hye nyina dasa yamwai na do danko akufu ado ni puntu djuma wodo a wadi bogura mu wo masia mu no entimi fantoma pa bi emfra yere kwan se covid yachi o my Ghana niema nyina Ebeye Presbyterian Church of Ghana Tanoso Lighthouse Congregation Mensin Sofo nanu disembi enono atwema afrancho enano enchiraka ya ekoso ewo ho no asemi wo my process ahene wode ne ho agim ebika ho ya me de sum wanwumre se sompa anwumre no sia bremu kasebo wo hene ni ama kranche adazoa sofama mi premeni mene wo pesima kani yanye bre na fe yemfa kasebo mu amane no emmamo nanano masantefo ade am wo danso ene won makwasidaye na akwasidaye yedino enafoa mako aduanan mieno na wachi ensiamu afemu ni nyina enkron ena yedie ene enyasem ketwa o menhia wobra na wodi akwasidaye enipa frechichi ni benye wo ma ya no durubu mu eni ntini aku atwotwo woro ni pa biankoma ena di won mani monyambe pie mu amamre ne amane ensu dwagu papa enam so ma classic enam so ema Sompa FM yekwati ebeka ni na nakwabena kase wokoko pie mu ewo na asadi empani se etetu amu o nananom eye nana asio afram jebi wodi nanim e masede ne amamra ne amane etire nyina da no wo chereche ni mu papa na yenkotie no Sompa 93.1 ana ye aposida toto miensa ewo afim nana ohine transe ewo bodware ozoba mansia ha ya chichemba bia obi afre no yawo nana fe kobi e park o ewo dwabrem ene ewo bodware bia ahimfe na ni mu ho no simpie ni se ho ye bodware na ana ohine traye na ya na ya kana yawo aposida kase wo ho afini nyina mu yawo ahine pe ene ore ya aposida kase oba de di ka wade ye oba fifi no aye oba de tatro no waye na de ka se de wo ya etese wo hini bia wo sa de mema oba ha bi na kwasida se ya di ni da no ele one ahembo okuma se ha na edie wanda nya kanse de ta do biza ade edi na o hit trans ya wo bi efri amano ne ebetia no edi ene ade no ayefe ayede ene o hini prabakai obotia ne maame na obetranse nananom ebetia no owieye oda obi ase se beka na o ma wodi ade eje na ade no me boni na tofu ade a na de betimi aka afa ho no na kasa ye boni tofu a enye tofa entonu abonufu abaako we nana afram jebi enana wodi yensentweni nana kwabra kase animu a amane ne amamre se de adwaguo no na wodi ekire no na nananom sabieku yese pa wade suman a ya na ebusa cheche ne ensi trododo mato enso de nana kwabra kase na ne tuam enti ebeko hello kwabna hello safu mame na huti se ebru nyame adom ajana dawroma ena wawu asori de eniji samni apomden kwa na ode amayen yo yenya ne tie se okopie mu menhia wo bra na kwasidan ne koso no na ye pese wutwamfoni no kire ye ne yetiefo meda se etiefo ya etie enanwume e wo Sompa 93.1 FM any Facebook ni YouTube live nyina so no ensemo ye de bere nyina no ehwo dance die wo honti wo kɔ hɔ no mu a wadaroma wobenya bia hwese ne wa nya kwan anko menhia fikesie mu a ene esewani ensesa wo ka kire we am here who sampa titi obi ka titi obi kire na santeman so obi kire pa ene tumadie no asie no na enya asem ketwa e wo manhia efikesie mu efiri anopa bre mu a kopim se anwumre no 9 pa mu aya ena tumadie no eba na wieye na udru manhia efikesie mu asade da no woni a wonim sa tumadie bi ekoso wota akọ hokobo oni akọma no sofo ma me sa pepe ena ekoso hu tini ahodo hu na nanom ahemfo ahodo ya ifre chichi na penso ba bi e bendi wani mo nyambe ta santime wachi
ne nyinaa kyerɛ sɛ adɛkɛsɛ yi a wɔdie no ɛnɛ saa na ɛkɔ soɔ na dwumadie no ase na ne nkyɛ bi ɛba yɛ asantemantam soafoɔ reyɛfoɔ Simon wɔsɛe mɛnsa ɛbaabi saa so na Kumasi mayor yɛwura Sampan wɔno nso ɛbaabi ɛno akyi asoafoɔ dadafoɔ no bebree nso ɛde wɔn nimonyam ɛbɛtaa dwumadie no akyi na dwumadie no aseɛ no kane mampane John Dramani Mahama na nka wɔso wɔba nanso biribi sanka afam nti wantumi ama woyi anamsifo ma wobɛsii nanamu na anamsifo a wobɛsii nanamu nkasayɛ mu na wɔkyerɛ sɛ na nka wɔsɛ kane mampane John Dramani Mahama no a ɛna nka bɛpiem na nka wɔde n'anigyeɛ ne ahusie ɛbɛtaa ne papa otumfoɔ akyi na adɛkɛse otumi deɛ nanso so no antumi amma saa ɛno nti kane asantemantam so afonyamfoɔ sapon ɛna wɔresa n'ano asɛm ɛde sɛ no a wɔre so bɛtesɛ mu ɛwɔ dwa n'aseɛ ɔpɛne ne nsɛm a wɔresa de ma nsɛmtwerɛfoɔ ne manfo a abɛpie mu ɛnananom ɛkyerɛ sɛ ampa kane mampani kyerɛ sɛ ne da yi anka wɔsɔ ɔnoa ɛna ɛba sɛdeɛ madi ka aka nanso antumi amma na akɔyɛ anigye fam kane mampani Jerry John Rawlings ne ho ka ne ma me kɔna do Ajima Rawlings so ɛna ne monyam ɛbɛsɛ ɛwɔ dwumadie no aseɛ na ɛyɛ anigye sɛm ne anika sɛm paa ne nyinaa kyerɛ sɛ bere a sɛ wohwɛ video no a yɛde ato wɔ bere na Asante Maru a ɛte apakan mu na n'ani bɔɔ kane mampani John Dramani Mahama manasa kane ne ho ka ni ma me kɔna do Ajima Rawlings n'ani soɔ no na ɛsɛ w'ani ɛnsa wo ka kyerɛ koraa Santema dada no ho sɛdeɛ wɔkyerɛ ɛde ne nsa no fa ha kyerɛ sɛ ɛha ɛne ha nyinaa na ɔde abɔ no bo yɛ ne dea ɛyɛ fɛfɛɛfɛ paa ma ne nyinaa mu nso so no ɛna anamsini yɛ a wɔno nso yɛ wɔ hene kɛseɛ paa ɛwɔ Nigeria man mu yɛfrɛ no Oluo Fowale ɔno nso ɛbaa bi na Oluo Fowale ban no ɔkyerɛ sɛ wateateateateateateateɛ sɛ sɛ kɔba se bi a yɛdi adɛkɛseɛ paa wɔ Asantema mu a yɛ na ɛyɛ kukurubɛtɛ yɛkura bɛhwɛ paa ne nti nɛ ɔno ankasa yɛ sɛ ɔbɛba mase no ɔbɛhwɛ nea ɛwɔ mu ne nkasa yɛ mu na wɔkyerɛ sɛ ampa ɔbɛgye kurom ha nansa na sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ pa asi atwa de agu no ne nkasa yɛ mu akyerɛ sɛ ɛkamea kɔakɔɛ sɛ Nigeria na afei so Ghana no yɛwɔ adeɛ bi a ɛhyehyɛ paa kwasukɔkɔɔ sɛ yɛwɔ adeɛ bi a ɛyɛ kɔmmɔn paa adeɛ a Nigeria yɛ bi a Ghana yɛ bi nanso so no sɛdeɛ Ghana paa Santeman asi akyerɛ adɛkyɛseɛ no amanfoɔ sampa Santeman ɛwɔ bi kyerɛ paa na wɔbaeɛ no wɔama no saa kwa wɔde ɛna ɛbaeɛ a ɔno nso ne nsɛm adeɛ kakra yɛntumi nto din ɛwɔ badwa mu wɔde bɛma Asante Maru asɛ wɔnyɛ ɛnɛ adɛkɛse yi a ɔno nso ati akunya kɛseɛ mu a wɔredi adɛ yi no na wɔno nso so de ahwɛ sɛdeɛ wɔbɛtumi de ayɛ ne nneɛma na ne nyinaa mu nso so na Asante Maru akyerɛ sɛ ampa wiase deɛ sɛ obi bɛkyea wo a yɛ a ne ɛma n'afa aba ne saa yɛ nti Asante Maru a ɛma no akunya kama yɛ a ɛkyɛ sɛ Asante Maru na waba yɛ a wɔnyɛ na afei nso ɔmfa nkɔ ne nkyi Nigeria ma mu sɛ bɛyɛ a ɛbɛyɛ adansedie akyerɛ sɛ ampa ɔba Asante Maru ɛde n'ani bɛhunu yi na wɔyɛ adansedie ɛwɔ adɛkɛseɛ no ho bi na ne nyinaa mu no ana yɛbusa yɛ nua bɛrima yɛ a yɛfrɛ ne sɛ Asonaba mpempi no wɔkyerɛ amammerɛ na afei nso amanne ahodoɔ TV so da bɔkata mu ɛma nsɛm tumi kɔ so ma wɔne a nsɛm bi wɔ hɔ ayɛ a wɔka ɛkyea no sɛ bɛyɛ a yɛ so agya yɛba no hello Kwabena yɛde ka ne no de nkɔmmɔ no nka mebusaa sɛ yɛwura Alakwadwo Kyerɛmaten ne Bawomia wɔm nso bɛpie mu hɔ na me se nipa no yɛde ka ne no di nkɔmmɔ na mebusaa sɛ yɛwura Alakwadwo Kyerɛmaten ɛne papa Bawomia wɔm baabi wadabroma no kura nyamea ne deɛ me deɛ yɛmede ma ne hunu yɛ ɛna meka sɛm a memfa bi nka ho na menyi bi ɛmfiri mu kyerɛ sɛ owura Alakwadwo Kyerɛmaten meka sɛ mehunu a na meboa anaasɛ bi anɔpa na mekɔduru hɔ na bi a wabakɔ deɛ no deɛ mentumi ɛnkyerɛ saa nso na Dr. Alhaj Mahmudu Bawumia hunu na metwa ntoro mahunu ebi a anɔpa no wɔdi kan bakɔɛ deɛ a nya deɛ ɔbapa metumi aka ho asɛm bebree yo na anɔpa no na wokɔfa adum aso ɔmo sisi mpampim bebree na ɛwɔ hɔ na sɛn na bambɔ ne teɛ bambɔ mu nsɛm deɛ wɔne a wɔnim manhyia no wɔnsɛ manhyia no ɛkwan kɛseɛ no ankasa ɛyɛ mmienu ansa na wabɔ awura mu ɛwɔ baabi a ɛma ne kɔ manhyia no na ansa pa na wobɛtumi aduru manhyia ti kɛseɛ mu wɔ no ɔbapa na wabrɛ mu yie paa me koraa me ne wo kasa yi meka sɛ wɔhene no baako gye me fon ɛna obusa me sɛ adɛn nti na Asante Maru ate apakan mu na metwa no mfonini saa ɛnam so nana meyɛ nsɛmtwerɛ ne wadaworoma no adwuma no yɛ na dansedie ka ho nti wadaworoma ne die kɔ asoma me kwa na menyɛ m'adwuma wekura bambɔni bi kwa na bɛka bi maa me ansa na wɔhene no ɛgya mu de ama me bambɔ mu nsɛm deɛ kyɛ sɛ ɛnya deɛ a ɛda fam koraa apolisifoɔ ɛwɔ hɔ asraafoɔ ɛna afei nso so no bambɔ bi a wobɛtumi abɔ din bia no ne bebree mu ɛwɔ hɔnom nansa na me entrance no wobɛtumi afa hɔ koraa wura manhyia sikɛhyia no mu koraa no asraafoɔ a ɛgu kwana no no na no ɔdene ɛna wowura yɛ ade no mu koraa no a sɛ Asante Maru ate apakan mu na wɔwɔkɔ a
bambo for ye dinner chino pass ke to akura agi se bia wo ma wani ya dene pan so na bia picture bi kura na se video bi na obetima ya what to me aye nti na de bambo mu nsam de e ya de se ko enya de se basa ye bia na se obi ebe sankra ho a ni se no etimi ese ye bia ko so boko ama sabe ni de betimi aka se obi a esre wani a obi yi won fo echa amanfo eku ka be hwe bi no obi ase ne ho anse sampa asantima wo bi ka asantima wo bi tro baba yo kwabena na ya bedo wase bebre ene mfoni a watwa kire yensen kire ni yenu aba ma na kwabena kase eno kopie mu manhia na wotwa mfoni ede ekire yen na se de ye di Easter no ane ba bia Yesu Kristo uso de kwasi adeduru ho de ane convention de Church of Pentecost de yanti wo mu din dia na enya sam keto na de ba bia I have a liberty ade ombeto na enya sam keto akora sa na kwaso enam so ema elder honorable doctor Oseye Waduchum ya wono na gina mu wo masiase ye no mu wo mo so the convention ni bi estentam so asokwa area the Church of Pentecost Easter convention kwasi adai na no de afutuo de to Ghana de hye nyina da anim se Ghana mampanyini na nado dan kwa kufu ado wasona wo mprekwa afrane ni afrane wa de hye no se Ghana fo nyina da ye botwoboi na ye ta na chi ni titu ni mpuntu awodo a opese odi bawura mu wo masiase ye ni mu no esan se ye se ba akufo ensen to me kata wonyankro pontiasefo ani abunufo bu baby wase ba akufo chechire banso ekwesam ti ye nyina ya moa no na ya mo na chiridom na watumi aboa emempuntu a ye pre ni titiru ne enwomasua mu no afantuma pabi efra onimonyamfo Dr. Elder Oseye Waduchum ewo asokwa area ye no be somoy prophet ameniampon a wodano ema makwenya ema mekyerɛkyerɛ mu de ɔmampani na nado danko kufado a wɔde pagya ɔman Ghana na ɔman pagya na safo nso apagya ɛno ho nkɔmmɔdie ne nkɔmmɔtwetwe nam no mu nyaa ɛnɛ dɛn sɛ ɔmo nta ɔmampani akyi na ni so ade hu no mmerɛ mu na ɛma asafo nso ɛnya fa ahodie no ɔmotumi mfa nye nyamesom adwuma no firi sɛ nkwalaa wɔ asafo mu no mu nya school nkɔ a ɔsɔfo nya brɛ ena wetimi ede ayempa aboni akwankyene tembi enkwala no asem ena eda no so sabro mampani yi sa wa ha na firi ho a na so de bo nyamsom no de boa oman amoman afa no ntuma pa afra we onimonyamfo Dr. Oseye Waduchum ne Sompa yesenkyere ni akosua somu Elizabeth ena twetwe nkomo uso de kwasia da wode asem betu mu ade shema mu gusuada ya mutie Sompa nwumre no sia kase bo wo man ni nutu ni na trantokro ye de ebremo abefo kwan kase wiase nyina da ye nam so www.sompafmonline.com Facebook ubetimi ahwe bia ene ensem nyina edwaguo wonyene ni amakranches of mami premier ni me maja kentenwan asabre yi samufo no ankasa tepono ho a woto niema ama me de kase no abremo yetwa so ene uso de kwasi de ya Presbyterian Church of Ghana Lighthouse Congregation Tanoso District mensi so fa wo gina mu ya Reverend Satajapia eno so ye kokopie mu ma ohini ni amakranche me ne kwotwetwe nkomo busa ne sa papa we eye Easter kwasiada ye die wo covid yachi sansa afie twa mu se de covid ya de besin se wiase mu o maga na tuti bi wi aye no koma ye Easter de ni nyina da koye bibibia na aba besen ye ko mu se sakra bodo a ya ho hia na enye yi na se na feeling no tie eno so eye normal bibia da na kwem ene ye sebusa ne se na sambe ne ye kasa wo se Presbyterian wo manake no wo so se Yesu Kristo wadi wo so nkunim wo se ye wo no de wadi dada no de ha no ene bone a etuasen ada sabkom a yentumi ni bone so nkunim no eno nko an wo sere nyame se kani panyina ebe free won makwa bone wa se Kristo ne ye se busa ne se papa sa bresi kasam so aye bibia wo ho wo se ane ese nyina ye bompaye na ye tai aban no achi na wonum se covid achi ensakraye betimi aba Reverend Set Ejapia I was last years na subsequent ones no so affected but still it's good. Message our dear mind in an wakano and all manakano so I say Jesus Christ edi uso inkunim but me did the midday so Kasan say
or this sunkunum de a chat, but a name on your person, this sunkunum, and a bonia, a woolly paduku nipa, the beer quasor, Nanso the beer to the Tiano, and only idea made a dear or may boon your empire said, and can depend on everything Nadrian Satchel. Okay, to me, I feel Christo, I should a Christo for sacre on Suban, if we are a phone, so I said, there were canon. Homson Sacrum Suban. Yen Sacre Subani, who see a bay yen Christo Pedia, and the economy itself will heal. Nasa will be a Yanadrins will be politician no one new will be as busy in Korea. And then no baby a drone no. I could no I was no. I think the cement men can say free nipa dia. The air cost so our Maya would was definitely no effective. No, I soon casa Muniamon Paya said the beginning and go on my yatum. Mabama no my costume, I go from Kakramai. Macy Sofoya, Wajinemo Presbyterian Church of Ghana, Tanoso District, Reverend Said, Ejapia, and I attend in Kano. Na Arau Samoa, a city and Ranu in Anna Buba Banisoko, Piemo, Chuma Franchoa, and ya so phobia, Sode Konya, Quabon Payeno, the Pabon phobia, Quatwash, one so, Emma Semi, Aye Bibio, and I'm so my process in Yera, a Kufudam Parade in Wajima, what Chirum say, and nay, Aya Achuma, Quanguma. Prosi commander asamno asama hiano papa one fan hunyim enipa be se numa yesen kwada me nsakora ka ho na kronfa weremfo to hye wo so asafo a ye friend say heaven say mezi emo so we kora no instant so mo ko na ati akoyedai akwa ye nsem bi a chese enipa bebre ka edi hubua ato adehye so na se de na yenua be ma eye na nakusi wode nani akopie mu na de ko ye nyina da wotwa ne foni no ye be na commander superintendent abete ye tie ne nsam no achi ye ne na kusi e be twen komo policing a shared responsibility se ban say bibi obi kwan ahoyahia mu asem to mu a IGP akyerɛ say e wo se de bia no ye ben nipa no na ye kyerɛm say ye wodom ma because wo munti ene ye wo and I'm say ade ni si ye no ye police for na ye baaye ene ye be fa ye refo no edom ko hospital wo fon ase ye firi won so san dom ko konfa no chi ni si bia nte ye ne di mutintema a ye de bo a osofo no nti na hu ahia say kwasi ada wo mbe ye nka sori kese resurrection sunday na hu bi hia say wo mbe ye na se no mu ni gidie say wo mu ba asembo ni be san to wo mu nti na GBC se sade a ye police for ye fa ye hu hyem ni ye hyem nkran ni say de bia no po wi wo mu te wo mu hia ye mo a wo mu frɛ na se tumi ba ene wo mbe som de an mo se ampa wo mu frɛ ya be ba nti na ma GBC ye odify ye regional commander so a me de ba ya me no mu na be som ye very, very tight. In fact, this one incident out of the lot, it's unexpected. Was a kebeba, but idea to say conform deep on no. One more persuasive, and you don't free baby by some free by and almost ask Snapchats how can you back one Macobin, a men cooking, Baku Yabi, Bakuzo, France, and a Biso, Trabomo Quanoso. I think definitely would have been able to save them, but unfortunately, I'm so more locality in Mancasano, and now should be a sort of social as a tin when you couldn't kakra, and a maunya could draw to be this ebony. Yes, the same make us say investigation. And to say investigation so yeah, now you won't cry, no bitin as on Vacona with the bonetipa, who be Jania and a cheaper yira, and he and Pessi a bakery bena, and Chakranum, somebody and careful regional commander. Yura superintendent Yabete. Any attending canon, any abeman and I could see a boss with Jumaura, and you're now watching now with Ginamoa, a free tafo, work with corporate phone once now, one in a moi, Chamfoninoa, Waba Mansell and Agusi. So, me pray my papa be. What is she about, my joy? Yeah, now, Mamma. I fish your panso. I think committee and fierce that. Yo, I wrote somewhere as Yachuma Franchi, San Annette Yankasa, a Tifonia for no crado. Yo, soft mammy. Yeah, Bonnie and Nipa, Yentimini Swa, no man, Uncle Ponty, and we say, why crown a man's man on a why crown a bequa mamma? A branty, yes, Christo, or no J. Penny Bassas, he should not empo, one mayor Bonnie, one yet BBR, and Sunipatino, a boon, come for near Bona, send you see no. And no, a man, sorry, I just was sorry, a bayer and Kaya, a netty for a year Christo for a dear. A Fibia, Swan, what the young and Kaya.
edidi saa edai na saa na asɔre a yɛfrɛ no Heaven Embassy Chapel International no wɔ atwema afrancho ɔno nso ɛyɛ n'adwen sɛ ɛyɛ Easter ebe ɔno nso bɛhyehyɛ dwumadie bi na ɔde ayɛ nkaeɛ de ama yɛagye nkwa Yesu Kristo a ɔno ɛbɛwu ma ayɛ na dwumadie no ɔmo hyɛ aseɛ ɛbenada a etwa mu yi a kyerɛ sɛ ɔmo di dwuma no anɔpa enwummerɛ saa kosi efiada na ɔmo hyehyɛ sɛ efiada no deɛ na enwummerɛ no ɔmo de bɛyɛ watch night sɛdeɛ yɛda yɛka no anadwo no ɔmbɛbɔ mpaeɛ kosi sa adeɛ bɛkyi na ɛno wɔ kyerɛ mu a kyerɛ sɛ anadwo no wayɛ asɔre na toto correction na bɛɛ efiada no adeɛ kye memenda na anadwo a abɔ dɔnko no ɛna ɔmo wɔ hɔ nom afei deɛ ɔmo bɛhu no sɛ etuo bi ayi ne ti ɛwɔ kwan a yɛfa mu ewura asɔre ne mu no na afei deɛ ɔmo nkɔhwɛ a na kyerɛ sɛ ɛkwan mmiɛnsa a ɛno de da asɔre dan ne ho no deɛ etuo miensa na ɔmo hunu sɛ apiepie mu wɔ hɔ na nipa a ɔno ka ho nan no deɛ ɔno nso kura tu a wabɔ ewura asɔre dɛm hɔ ɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nyina obiara ne da fam na obiara mfa ne fon engu hɔnom nti ɛno na akora baako a na kyerɛ sɛ ɔno no egyina ɛyɛ pulpit ne so deɛ wɔno wana fam abra na sɔfo ne asɔre ma nyinaa de da fam no nti ɛbaa saa no na sɛ ya akrɔmfo remfo wɔn hunu sɛ dabra akora no wɔ challenge wɔn nti hɔnom a no wɔsane etuo ɛma etuo yi piti akra no ennan a kyesesese ne nan emposo ne de eya kamea yɛ sɛ anhwe ya na kyese yɛtwa afiri hɔ na afo ya foforo nso ennan a ɔmo ka ho a maame pani ɔno no edi mfie no aduanan nsia ɛna abaya baako a ɔno nso wadi mfie no aduo no a no wafa afuru ɛna akra baako ɔno nso wadi 13 years a kyese wɔ class 6 a empo ɔmo tire mu a bɛɛ bosome miɛnsan na ne na agya nyinaa ewu agya abofra ya samre waye janka ono nso etuo ne bi eka ne nan a na ano odin paa yi na akora kyese wono no ogina soro na meka se wani akromfo yi hyehyɛ so a omo tutuo ne de ne nan mienu ne nyinaa etuo aka na asɛm no eni enyan paa samre no ono da so wɔ konfanoche emergency a enne anɔpa yi abra me koduru hɔ ahomakye na abɔ no nan no kyese yesa ebo anan sa akɔ konfanoche a na doctor fo ayɛ nhyehyɛ sɛ anɔpa no bɛ no nso de wɔn bɛgyina no so ayɛ surgery enti mi gyina hɔ no ma na yɛde no call theater na wɔn go so ɛyɛ surgery na ɛyɛ miɛnsa maame a wadi mfie no aduanan nsia a yɛbɛsɛ sɛ ɛkyɛ ne yɛde ne din ne ade nyinaa bɛba ɛne abaya na ɔno nso wadi mfie aduonu a na mpo wafa afuro no ɔmo deɛ na doctors fo agyina ɔmo so ahwɛ ɔmo a na ɔmo ayi ɔmo aba fie akora baako ɔno nso adi mfie no du baako na ɔno nso ɔmo ahwɛ na ɔno nso watini aba fie na abaya a ɔno mekyerɛ mu a ɔmaame ne papa nyina ewu agya na wanko ayɛ agyanka a wɔkɔbɔ mpaeɛ sɛ nyankopɔn hwɛ ne so na mabɔne bi anto no no deɛ anɔpɛ yi koduru kɔmfa nɔkye ɛna ɔmo nso ɔmotumi yi aboba no efiri ne nan mu a wɔno ɔmo yɛ sɛ yɛmfa no mmrɛ fi a yɛgyina so ɛne ɛsɔfo yi yɛmmɔ n'aba so ɛyɛ ɔsɔfo Obi Newton a ɔno da asafo ɛyɛ Heaven Embassy Chapel International yɛ ano yi kyɛ sɛ ɛne wɔkɔ no wɔba ɔyɛ aberante a sɛbi onyini kɛse a kyɛ sɛ ne mfie no koraa no onnuro aduasanum a saa mmere deɛ kyɛ sɛ ɔno da asafo a ano a ebe mfie mmienu no wate asafo yi a saa sɔhwɛ yi etimi aba abɛto no wayɛ hadeɛ ɔsɔfo maame me ntwa no na boaboa no fa de aka ne hyɛ fridge mu wɔdomfo de dum yɛn anadwo ya yɛkɔda Christ mpiem no nkumi ankohyia ne de a yɛ no si aka se ebomu no yɛbɛsan afrɛw na wo de atoa so ama yɛ wate mate sof mame wabre pa na wo kyena wo ayi wo me ho wo lunch wo me ho wate me da sof mame yo yenu ya ba ma na kusi eboso wa ye adwuma na wo twemu mu nyina wo gina mu saa ya sompa wo som so na nakatua nso ebe ye papa yento akase abone so empani aka to sese bi eku na nanom se wanka se tiri ho a ene etapie jew ye betwa bi papa nam so masembiri manya wo gina mu ma ntabono Yusufu yaya ena wo kyerɛ mu de tie mu fraga na ban sɛ ɛden na yaye yemputu dwuma wo do bebre na bia ka hwire mu sukuu dan wo do ya ene ewifo ya nisi mu ukonu sɛ wi ni anisi wa huntutuo utimi sɛ ampa we de
wi ni bi pa en wanya fa ba watimi ayi ne yam agu wono saa no na ayi wo haw adan nyina aka wiram eniema ya asabia nanu yasia wi a enkotere na ebo etanezi bo wom chese eniema nyina chese obi start adwuma na obi be wi a na ye ne yase krodwen ho te ase enye ye na tumi sa bibiman eye hunu de wi atiri mu enam so ma yusifu yaya wo tiam se hu sa ban no mre no meboaye na sam ye benezo usiansa yekotie beka ni etuana no ya wode edrum yen 19 Jansi ehwa ene ntabanu enyina ye nkrutu a ehye atwema nwabeagya north mansini no mu na saa nkrutu miensen enso ben mankran so paye a eno wa hafo no south na arehosem a assembly member ni omanfo binum a wo moti saa entabanu ehwa ena afensusu 19 Jansi edia wo adesrede ato Sompa kasebo enim ne se saa mpotamo ya de se akwantimpon a ewura saa mpotamo nyina ya akwanfo pa tese akwakoya rehosem ne no ne nam so ma ye ne honorable Yusuf Yahaya ebo nkomo no de itu ja kire mu se akwaya wo mu efaso ediko mu nkroto yi mu ya de se akwakoya ahomte sempa na wabra ensu ahya se etutoi ene obepie mu wo anya asem keto akora abatan na afenso apemfo a wo muti sampotamo ehuna mane yie pa sanse sene ekwan ni si esma se atete apansem ayese kontebe no eya rehosem na de twon mo wo kora chese akwakoya rehosem a omudi omunsem ababeto Sompa kasebo ani mu kire se saa kwan ya de se akronfo amamoyefo amagidon eti saa kwan no so a wo mu ma de hia a wo mu wo sampotamo asomu nyu omu kora enti anu ntina wo manfo mu ho a assembly bedwane ya fe no ono mo Yusuf Yahaya edi to nsemtwerefo ani mi se ato apenti nanano mmra wo mu omra wo mu nsrabe mu na wo de adesrede to assembly bedwane ani mi se ne edroi wo mu mmra wo mu wa se ne be ya wo mu betimi enya kwampa afaso ede akomu fie wa bra ye ne assembly bedwane ye bon komo no ye ntie kwan ofa so a wo kirekire mu kire Sompa kase bra ebi wo mu nsem mesre wo mu se ntabeno electoral area bia yakọ ahohiahia mu mesre wo mu se emwa bia wo mu so betimi bia boye bia no omo modin a se ombeba beboa ye na nyuma ewo kwan no so no yensu etimi ayeden apagya na yakoba die mu so etimi aboa ye menu akakra metimi aka no papa enti yebesre se nka be ya MP any MC M4 no ntum na contractor wo mo de adwuma na mano no o mo ne nkasa na nko wonhwe kwan obefa so animu ya no o mbeba kwan no so na o mabeye kwan no e de amaye yenu ya bema wo usuan se Beneza ya bedo wase ya de shmaima aha ene brebe me kwan se de Sompa ye twantomasi akokoso se ye beso mo Sompa no kuretrodo kase bono esi aboafo a wogina wona so bo adwuma samufo pani no ankasa yewura asante ye bo a Benedict akosua somo Elizabeth eye kuku averil kagendo wonu nyina da ebo adwuma ebeboae sada na school fees ne hakenu nyina da wo chekere so ameti se kurase ni ba mesiketi ameso masanim ya mede mama mo ebo so na nakusi ene wono ma efemu na nakwabra kasenom etopete fa wiemu nyina da yadomase wonyini ni amakranche adazoa sofma mi premier ni enemy din nananom ya mamu nyina monitia adehye ni kwao odi enijie ni nkwansha abrabo mu afutu nyamsumu ani daso edi enijie bro ni panhina Sompa
93.1 na ya wani pama o na unu huarada ifisa gudie munsemo ubenya abrabo munsemo ubenya nyamsum munsem ubenya anijie munsem ubenya anyumpana kakoma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa di bravo ubenya ni nyina Sompa FM 93.1 Sompa die Emma ke fiapa Onitim bie pue Opue ya wampue ni kwao Odi enijie ni nkwanshe Abrabo mu afutu Nyamsum wani daso Ade enijie abro ni panyina Sompa ba ebe sumima Sompa FM 93.1 Sompa ba ebe sumima 93.1 na ya wani pama o na unu huarada ifisa gudie mu